this week and so ya de foforo nti mepa so obefa pen no people na de ya kan won so watimi ehia bi amen se etobiri bia Jehovah Witness for to make us be say when you me on sasasi on san almost aka say bio nipa 144,000 Israel for no nyame omo nko ana be ko heaven nti ade aba ko a master di ewo ho ne se omo ntratra ne nye media me da bia me kase me tumira ne ma kire usie ye ka Kristo somo a sa somo ne nka ho mama ma obi a otie me nka sa sofo wu a eka obi no kura de wo ka ye me obufu mi a wodi adanse se won fa adwuma nsia me nsa tense sa de no nso ade ba ko a me pese wona agi Yesu Kristo adi enya ho ani da so ne se ensam bia Kristo aka ye no aye no kure enti so bi ba no ba na dwempo se de Jesus ka ye no obesesa no a wo Kristo somani a enkawa no ntumu ho also many people who said de asomasi kan wo boa ti asemini me apart from Yesu Kristo we Yesu fi wa na chidifo no na nsama o ka ya nyina me gidi enti memma obi ntumfuturo ngumani New Jerusalem ho obi obaka kire se ni ho oboa ana yanhya na nso se enyi nipa 144,000 ana akọ heaven na ya wana agi Yesu Kristo adi waka ya ne ayeni ano the person hunu number 2 asasi ya ne abatena so oboa Bible an kana asasi o se asase no ya wasase no ene ya wasase yi no ne trese e wo baabi ene yi eye wei enti so kan twi no a hwe se de wasi atro no ni yi no bi anada ti asem ni yi nyame mfa gya nhyena ma enokora ne manka sa abaje Yesu Kristo adie no nyame mfa gya nhyen na wono aye so de na wanyi na ani ne de odi gya be hye won be pasa me kan sa akire won the word as din ka Kristo somo obi obaka bia ka chense sofo wi ase anka ho last year eno omu kosia se omu kofa kwa omba fa so omba ka so omu nso agina di na dia ya hunu dada de eye de na abeka se enti communion the word and city for di communion ye wa ma kire wa ma kwadi sua ni nyina ni bi members ni bi wa ma kire ni na die ubusa wa ma so wa ma na wa mo hote wa ma na be ko heaven na cha se wa ma ni bi no o ma ju o mu tum se wa ma ka ontina o ma na mane amaka amanfo dan me kam what the person there and some ameka tro na no taking it serious na ebebo jo any kan quotation First Timothy chapter 6 verse 3 down to 5 First Timothy chapter 6 you want to tell me how be the mawa 3 down to 5 yes kontompo nkyerɛkyerɛ so obi kyerɛkyerɛ foforo na wampene Evangelist Kristo nsɛm a ɛyɛ obi antio wɔsi sɛ obi kyerɛkyerɛ foforo na wampene yɛn Awurade Yesu Kristo nsɛm a ɛyɛ yɛn Awurade Yesu Kristo nsɛm papa no ɛyɛ no so wampene so ɛne nkyerɛkyerɛ de kɔ nyameso mpa mu a na kyerɛ sɛ wɔn kyerɛkyerɛ no different no wɔsi ɛne nkyerɛkyerɛ a ɛde kɔ nyameso mpa mu na sɛ wɔn kyerɛkyerɛ a yɛde kɔ nyameso mbɔne good amen wahran onim hwe wose sani pa no wahran onim hwe demo mo yale akyinyigie wose sani pa no yare de an akyinyigie ani nukutua de firi mu ba ne nitan so se ye woni pa no bi ho a wo mo yare yade ye woni pa no bi ho a wo mo yare de Kristo aka
deɛ Peter aka deɛ Paul aka deɛ James aka deɛ Timothy aka what you say deɛ wɔtɔ kɔma Philemon ɛne Philippi deɛ Paul tɔ kɔma Guarantee and some of maka John Revelator and so abeka na obia 1972 so say 1872 ono sorry ya no a wan huru Christ no on ka hwafo no ho obekire na adwen ono abekire na adwen mudi na chi 1872 ono sorry ebeti abati Huzaland what you say na udi na chi hotel watchtower na udi na chi na o against the doctrine of Jesus Christ. And this young kind of crunch your house. Was it a bit central from? Now I'm penny. Now I'm penny and ready to use some names that said the Kunya. What the Kunyam some Pamua. All right. Sandy Panahra. Was it Sandy Penny Mushi? Hemo Yaliat Gigi. Why Yaradi? A Chinija, and you could share the free in the time. The frame back any time. Consume. So Nini power jumbo. So I send you power. I say. And a crab bonus using Yamison Paye, the pedier. What I say? Umbu could be the Kurawi. As you. Okay. Baby, Mamma Kayo. Pa, almost have no who could out of it. Me per and some American and no. What you for with me to Amo bia nada. Amo bia ntumfu trongu wani. Oje me so amepe. Amen. Amen. Adia ba ko ase no nso na se. Yani ayabaje Kristo adiem. Wo di Kristo asen. Kristo asen bia waka bia ya no kore. No kwase mo. Amen. Amen. Amo bia nada. Yan sha Bible Peter ka asem bi. Peter e ka asem bi. Mameni kan ko to answer 2 Peter 2 verses 1 to 3. 2 Peter chapter 2 verses 1 to 3. Achechre for atrofo. Obiantie. Na adifo atrofo so wo man ni musa. Wo man so do atrofo bebem. One what was say ye foko be ba abehim. What was say ye foko. Chese otikuo na. Mu wura ma no ma sem. So ya say what was say ye foko e ba ba wuram. Enti onya tiwia na wa be kwa wuram bia na asel. Asel. Nyoma omo di sound bi ya sorry. Ensa. Mo se me boa. No kra. Mo ntoto mo ani na mo hwe. Yenhwe bia ba hodo. Anya uromafo na bia. Ya pata ayi. Yehoafo. Da pata sinde pom. So sama me ka me boa. What you say? Enti da bia me ka. Yes say amanfo no. But what kind of kura na ho ayi. Da bia me se Yehowa danse didie. Emma obi man wa bobo an okran kase me ni hia de obi ahun konkro tiri mu de de adisiana obi wo betimi a kire wo what you say na me hum ntini mu ebi ntini obi na betimi a kire wo enti yan hia no nso na okase bi jo o mo nsam ne bi ni sai kinkan kakra bi kire me you wafo omo ka se bi se Yesu Kristo oya bafo na eye bonsam enua na sigwasane asase so a so obehwe ni nua tie no so mo taaka e obukuru no me se asama do kra no am se a last day judgment na temo na Yesu kan ne se Yesu ba okwa asama do a no akofo mom ye papa no e do mafiro do maba asase so na omom di bone na ka hwa ese jebie ni ho davi yo yenhwe Bible yenhwe Bible mu se eto biribi a oya agiu na o the Bible a kire that's right o je me so amepe amen amen I think say Peter was saying and so say John okay can free 2 Peter chapter 3 verses 6 2 Peter chapter 3 verse 6 was one swala na nam sensuo ni yiri wiase a na wo bre no so no ma ne seye na osoni asase wo hoi wo de na asem na akora no de ama oja obi ntie o se osoro
Ni asase ɔde n'asɛm na akora. Ɔde n'asɛm, the word of God, ɛna ɔde yɛ pillar na ɔde asom. Na ɔde asi ama ogya. Ɔde asie ama ogya. Ama atemu. Ɛne nipa mumuyɔfoɔ sɛ yɛ da no. Nipa mumuyɔfoɔ de abayi. Ɛsɛ yɛ da. Ɛsɛ yɛ da. Jɛmɛ so amen. Amen. Verse 8 bra. Ɔsena adɔfo ma adeɛ baako yi ntam. Masa adeɛ baako yi ntam. Sɛ dako yɛ Awurade nkyɛn ne bɔhyɛ ho. Sɛ ebi mbu ne sɛ kyɛn. Na emu ma ne bɔ kyɛn ma. Sɛ nipa bi abɛyira. Sɛ nyina ba adwin sɛ kyɛn. Sɛ nipa nyina ba adwin sɛ kyɛn tam. Awurade na bɛbɛ sɛ de owifoɔ ba. Emu na wɔso de kudu betwam akɔ. Wɔsɛ ɔsoro. Ɛde kukurudu betwam akɔ. Na ewie mu mfitiasedeɛ bɛhye asɛe. Tia haye. Ewie mu wɔsɛ mfitiasedeɛ bɛhye asɛe. Na asase ne mu nyuma bɛhye. Mana mo try. Enyewa. Wɔsɛ asase no. Ɛne mu nyuma bɛɛdɛ. Nti sɛ Yehowa ne ka kyerɛ wo sɛ Awurade Yesu last judgment ɔkɔ sɛmaado. Na ɔkɔ fatene ne efo na firi hɔ basa so wo so. Na wɔn ma ka wagya no hɔ. Is it true? Ɛnyɛ no korɛ. Is it true? Ɛnyɛ no korɛ. What I say? Bible ni say asase ne mu nyuma ɛbɛhye. Amen. Amen. Asase ne mu nyuma bɛhye. Verse 11. It is enum nyina bɛsɛe a. Nipa bɛn na sɛ mo yɛ wɔ abrabɔ kronkron. Ɛne nam sompa. Sɛ mo twɛn. Sɛ mo Yakobɔ da enum na wɔso bɛso ogya asɛe. Wɔso. Obi ntiani. Wɔso enum na wɔso na hɛta no. Egya bɛsom. Na asɛe. Na wiem fitiase de anane ahye. Egya bɛsom. Ahye asɛe. Na wiem fitiase de anane ahye. Na sɛ yɛbɔ hyɛ tie na twɛn wɔso. What I say? Enti ma Yehowa ni ɛma o metu futuro ngwani. Quotation mi ko to atwere. Ayatwere. What I say? Mi ko to atwere. O jeme so amepa amen. Amen. Ti asem ni. Na sɛ ne bɔ hyɛ tie. O se sadia ne bɔ wa hyɛ. John 14. John 14. Bɛhyɛ na hɔ na wɔ. O se sadia ne bɔ hyɛ ne tie no. Yɛre twɛ wɔso foforo. Yɛre wɔso foforo. Ɛnyɛ asase foforo a. Ɛnyɛ asase foforo a. Tene ne tim. Ade bi ya foforo a ɛyɛ new. That's it. And ade bi nso ya repair. There is difference between repair and new thing. Difference room. We will say foforo. Osoro foforo, asase foforo. O can Isaiah. Isaiah nso kan bi. Bi Isaiah ansana masa komachi. Me pese wo ne Yehowa ni se wonye Kristo chidini. Na wo wabodam. So we kase Jesus Christ ni nuane Lucifer. Na wasane aba ba hwehwen. Amen. Amen. Lucifer nso ya bofo. What you say? According to Hebrews, what's your buff one Hebrews chapter 1 verse 5? What's your buff one? And when you go past the person, and then I'm out. Mom, the issue is why you're buff. What you say? A buff one. And then I'm let me be an answer where I'm back. Then I'm out. Yeah, what the buff one son. I don't say yes to a tree about something, a tree body issue into a bass as is watching. Into Obaba, so quotation woman, you know. One quotation be a shut up, Mickey and Yavia. What I say? Who could you cry? How? I'm more doctrine in any woman. Isaiah 66 verse 22. Obian now said you also for Fronias as a 4 from may any bridge name anymore. 10 years. Who's a hand and commission? Yes. Amen. Amen. Odifo Isaiah asem kom. Na said you also for the baby. Onyankopon ba Yesu beye. Na said you also na said you also foforo. Ni asase foforo me. Ni asase foforo. Me ye ni bejina me. Me ye ni bejina na nim tia no. Na dia semni. Na dia semni. Sala nso na asase sofo din bejina. Deme so amen. Amen. Enti adia ba ko yen hye no nso. Ene se anyi kwan se umma kwan mu obi dane wadwene. Oh. Paul tried to come out guarantee. Be a guarantee. Paul the tried to come out guarantee for. Tieni. Say a to be out or be Pentecost. No me who are first year dia na jena dane. 9.5. What's me no am credit here? What you say? What dane what jena Pentecost me? That's on the name you who are for them. Galatians chapter 3 verse 1.
Ɔsɛnɛtifo amɔnwene. Wa na ɔdane mo adwene. Ɔsɛ wa na dane mo adwene sa. Wa de Yesu Kristo ɔbɔ na sɛ nneɛma gyina mo nim akyerɛ pefee. Ɔde Yesu Kristo ɔbɔ na sɛ nneɛma no ɔde na gyina mo nim akyerɛ pefee. Na de wa me adane wo sei. Nso ni adane no. Na ɔgye ntɔn kyerɛkyerɛ. Na ɔdi Yehowa fo mu. Nti ɔde ɔkasa wɔ sɛ menhyɛ na mekɔ Pentecost. Na mehunu nkyerɛkyerɛ wei na mehu sɛ wɔma na ɛka no kore. Bɛsɛ mi nkɔwe nsa ne ka no kore. What you say? Come on, tomorrow. Ɔbɔ nyasɛm ketewa o. Awira ho sɛ Yehowa ni bɛ ware Pentecost ni. Na sɛ Pentecost sɔfo hyira so a Yehowa fo ne ma. Ɔma. Na atwem sɛm. Sɛ bama na busuafo ekɔ Yehowa. Na sɛ abusua no nko ababa kɔ mbɛtena bɔnten. Ye nwura da mu. Ɔmo no buya yɛ sɛ enye nyamesom ne yɛso. Abekura mo se efiri bɔnim. What you say? Nti Yehowa som ne deɛ. Nti vote re ID cards na ɔma kɔyɛ no. Vote na ID cards no. Ɔma yɛ ma Ghana ban account to the Afra Ghana for. And so majority many of Yehowa dansifo ɔmo to aba ne bi. Ɔmo so ka Ghana ho ne yɛ sofa. Adwuma mu kura no ya by your to ne yi panini want to. But wɔn nso pɛ sɛ ɔkɔdi panini. Yɛ to ebi kura si ayi yɔ kan sɛn. Kufuor baasi hɔ ɛhɔ no ebi esi hɔ. Metro maasi hɔ. Akɔni yɛ Yehowa ni hɔ. Wɔn to aba wɔ adwuma mu hɔ a ɔnto. Wɔn nso akɔ stand si yɛ nto aba ma no. What you say? A free young son to a person, I a to a man. No. What you say? So go school near the pledge on cut. On cut that. What's your chance? 89.5. So I say, in the same way, now man, but in one generation. Omi an kana kora nya enye Yehowa dia asum ni nyina ka de anya no ho enye minim se mewia ebubu befu so I dey mention as but I don't care me medical ka se me atanie en fa me ho wo de opa ka de obeka bia no kora ya one wo je me so amepe amen again sakra hiyo titini pare se on sakra madwen when you are born, one should show that you're trying. Conclude and I'm sure you could have I'm ready to brim. Not just so training some fool. When you got some woman penning for a cut to us. Woman penning for no church and never call heaven. No money do on the casa, she's almost what you did Jiminti. What you did. FM 89.5. I could 73. As a 75. Wajedi adabi a chebutu ne tie na me hia na me se won man na te sai o se ye na akwan e se me kwa senka na me se na communion no di bo so na me se ade o se me wonte na me se na wa ni bi no obekọ have o se na bi have no dia me nkobi akyerɛkyerɛfo no na ɛkɔ afɛna me nanim na me se akyerɛkyerɛfo no na ɛkɔ o me na di communion o se na ya ade ye nkobi asase ya so ne ye beka na me se ai urade nti opani waji adi What's your size? Somebody. A friend of Helenim. Never sent to Uncle to most Debbie. I'm saying, now you're not touching. What's a Doma Catania and Share Cocker? There's a Bible says on concluding about so by young wedding. No Christo dance a dinny. It is on concluding with your wife so didn't pass some customer through. A friend of General. Not to open your bay as coffee. What you say? Some bonds away. Massa. Or born history. What you say? Now this sister you know won't be. Oh no. Now papa me will woman. I was here for. Me send checha bonny one. At a wood you. The be American. We are Presbyterian. See our Bible. Yehowa ni bawa ka chen se mesrawo
mentimi no sua de o ka sa den no ka chen so baba presby sorry dia me no be sua de na mo presby dia twam ko we are Pentecost they are taking serious mo magazine mo ta mo ko adwuma no mo yiro no so sefie no mo ne nam fie o si mi ama no de akonya betra wo nche o mra no apoise wa dwe ti asemini ke da bia me kase yehu asom ne de enya sompa because the ataya na nkasa nse ne ku no onya papa ti asemini jo mama wa sembi I guarantee for man. What can we? Them say Galatians chapter 1. So kabi verses 9 and 10. O kabi. Was he said you can't say na America bi. Firstly 8 no. 8. Was in na same po ye na na obofo bi free so ba be ka se mbafo fro kire mo ka de ya ka kire mo ho. Firstly 6. Firstly 6. Was say eye me wan wan se mo twe mo ho ntem free de wo free mo. Free Christo Yesu. Adum kwasam fofurom enso anya sempa foforo bia anya sempa fofurom nipa bi ho wa Ghana ha wo ne nam wiase mu ye o mo ko tie Kristo hamo o pese se Kristo asempa no o pese Kristo asempa wa kan wo sesam na sempo yen ana be bi firi so ba Kristo se me ko ko sese ba bia mo so be sesam na me ko ameba bi o na ma be fam mo akọ anka se me be fa bi no wo se me be fam mo akọ miara me nchen na ba bia me wo no e ho na mbetra no so aba se ente sa also to cross from no agiedi I'm there unbelievable life after death what you say na also agiedi ade atie ya ide hu na bag so motom na agiedi akwa ho ade books and papers check ya ni mpamire na betra ya ni awo da dia petesia you afuni wo ba tumi ni pamire atra ala makan dia petesia you afuni nkwasi asam yo dan wo ba tumi ni pamire atra the government and Kasasum in Metrum. For some tip or no, no soon travel dear. One poor body be dear. There is no need to deserve so or tell a man. Because that's how some you come. The assembly. From a dozen, Papa. I'm a dozen. What can you say? Once a month for both. I don't know, talking about your sorry. I was so proof of Ghana for Session. And yet, never say I want Samson. No, say more. Never friend a car or cotton. The assembly. Go, what's the say? Who said book? What's the say? Also, or more GDB say, also your cousin, you Peru, no Madano. Say, yes, to call Lazarus in chain, or say, when we done what that, and I feel so not. Poor sarcasm, me say. One hour the down the information nipa wuwa dan no wada je se wo sori firi wuna nima na se wo ba betra se tena foforo bia ene se ihumwa no ene sa nkokote ne nkanama na atwa mu se dan wada ntu sori ya na wasa no ma be dia agro be enjoy another ayi Yesu kura mpese nipa bi di wo kura de asemi o owuo no ma nche wade wona wo paradise no wona se paradise asase so Yesu so kacha kwa no se ne bia no so no se e no ba kan ho paradise I'm also say paradise yes as usual. What is which? Jesus say, according to wura kam wa hinim. Jesus said there be a friend na decree overcome our paradise. What is say? And the sanko an assassin na fire not here. So could be over the paradise. So from Georgia here, they don't compare in paradise is spiritual thing. Okra enetna ho body ntra ho e so enetna ho body ntra ho e ba to what ase okra enetna ho body ntra ho fine and the second one and the first person called paradise and son Jesus equal samado equal kasam according to Peter woman what's the first Peter chapter 3 yes First Peter chapter 4 verse 6 verse chapter 3 19 and chapter 4 verse 6 Yesu kwa sama do kwa kasam patre ufo no wo mo sori wo mo de wo mo kra no pie e do mo pie Jerusalem no e bia ni bia yi ehu won dem say wo mati wo so okay wo mati wo so wo mo pie no e bia ni bia yi ehu
sa wama awu dadan so what say a bodan bie ama ona awu sorry fi wonam and say so the body way so what say this wama bie ni bie ehu 27 one side 27:51 obiantie wose anwade esiye na hwentomada yetwa so dan ni muti mienu hwi mra Kristo wuye no na sase wo so na abodan biebie na enipa kronkron adedam bebre nyane na nyane achi ni wo firi wa na abodan ni mu kokro kronkron mu koyi won wadi cheche nipa bebre so what say koyi won hu adi kire won na cheche won physical being anybody we body ndi apro enti wama de so no wama huri so just yes ana mu nyina betwa mu akọ paradise enti paradise enye kajetia because me kama Ghana 40 nti won cheche bi ho a so ye nipa ho na se wa maya moa ye betu futu aguani enwanwa o ojime so amepa amen so ka so ma de da it is true but ni bia oda but we are so fun who is one. That's right. So what I say, but Christo no oda. And near the actual Christo Benyano. Amen. But what that is that's about the name pro. Body never pro. Body in some maybe. Me ba what I say. Ana sasa suwe obiantie ne so enko ntime nante so. Just our body. Cause body no ya dotie. Body no dotie. Enti body no any asase no affiliation enti se so no wura body no mu a ansa na timia na nte asase we so enti se so no free body no mu pe enti me nya djuma wa asase so bio enti me na nte so bio so ya se na body na pro enti wo se the body no e ko ba bia ono so betimia stay anante ahone ya for paradise enti ada Kristo baba no won so wo paradise nyina no Kristo benya no obefa wo maka no I don't know Tessaloni kaka. See are insane one na wade da no. What I say, when Yankopon abofo de totrobento no sebo. Enu when Yankopon abofo pani be di Kristo nim. So what I say, na any kan say, one na wade da no, ebenya ne akristo ho no ni Kristo bomu aba. So what I say, en chese ya batra ha o. En chese ya batra. When you say Jesus, obi ko bisa Yesu say owura. Aware ho asembisha epesem bisha muso hu sori ho fine no sori no papa bi ana wa yire wango no wiye ana ninu akuma ware no ana so anwo owi emama num ni nyina ware oba no eno nyina wuye na oba no so wuye oso ahenie mu ho no wa na ba wa so just say nso say da so ahini emu no onye nipa nobody way na mo wate sa abofo wate sa dey abofo tiasem ni enti New Jerusalem ayakono enye me kan paradise kra paradise this physical being eni ho if I say kan kra chemo enti say Yehovah ni say asaso wesu na obatena ka chense me no so opoa edintro ojeme so amepe amen me so aboa badintu ade ba ko amon hye no nsuni ti asemani Kristo obaba bio obaba fa hotefo afri hako na me check Bible na o eto bibia wo se guarantee no anka nwie o anka nwie David me tam no so yaso Galatians chapter 1 verse 6 was say I am one say matwe mo free do free mu ba Kristo so nya sempa foforo mo ni pegu ha wo nkrofo do wo ni pa person say Kristo asempa na sempo yen wo se empoyen ana abofo bi sempa foforo bi kire mo ka de ya ka kire mo no a onwie se de ya kan sa na afa yere ka mu bi wo se se obi ka sempa foforo bi kire mo ka de mo agene ho a onwie na afa ni para pesa kire mo fa na that's it je me so amen Romans in Suka 16 17 to 18 Romans chapter 16 verse 17 to 18 let's go na metumfo Paul no afutuo o se me no metumfo se mon kari wono de papa mu ba on kari wo mu ba
nkyerɛkyerɛ de bram de mpapa mu ba to sintidia de sɛ kyerɛkyerɛ no sintidia akyerɛkyerɛ mo hwia no na motwe mo mfiri wo mu na montwe mo ho mfiri wo mu na wana wɔte saa ne nsom yɛ Awurade Yesu Kristo ya sɛ bɛda dawe ɔsom na yɛfunu do kyerɛkyerɛ ma dɛ dɔkɔdɔkɔ sɛ wɔsɛ wana wɔte saa no ɛni yɛ na Awurade Kristo na wɔsom no musom mo yɛfunu wɔsom yɛfunu na wɔgyina nkwankyɛn na de pipa na kyerɛkyerɛ yɛwɔ wɔma yɛ no ebibire hɔ ayɛ tua mo ka mo so no ɛdeɛ no korɛ wɔma gyina kwan ho tɔn pipa no ebi wɔ hɔ ayɛ tua mo ka hwɛ mo ka ɔbɛka kyerɛ sɛ ɛsɛ ɔdɛm yɛnyɛ kɔrɛhyɛ wɔ mo boa me makɔ Yehowa no kakra mekɔ 2.5 years ɛna megyaeɛ ɔmo yɛ nipa bi a wɔpɛ sɛ ohunu nneɛma paa na yɛ aborɔko me nso mekɔ baabi a mepɛ biribi asua na mekɔ manya bi aka nti mewuram ohunu saa no mewuram mepɛ sɛ meba nsoro hɔ ntam bɔsi aborɔko taa menya nsoan wati ase ɔmo wɔ bɔs bi ɛhyɛdan mu duru hɔ a yɛsɛ free will na free will ayɛ deɛ ɔpɛ mu afɔre bɔ ɔyɛ ase naa de ahyɛm na wakɔtena ase free will na ayɛ deɛ hwɛ ɔmo yɛ baade ɔho ɔmo yɛ baade papapapa mepɛ sɛ wo a wote ha nti na meka kyerɛ sɛ book no bi da ha mesɛ wɔ baako bi saa da hɔ ɛne ɔmo wɔ Bible bi yɛ ɔma twerɛ ɔma yi John 1 afirim yɛgya wɔ soro ɔma yi bi afirim ɔma yi bebree afirim saa ɔmo New English Translation ayi no ɔmo Bible no mepɛ sɛ wo a wotie me tie ne yie menim sɛ ebi bu afu Yehowa de anyɛ o meka kora ma bu afu mmɔ ɛnyɛ kora ɛnyɛ Bible said in the name of Jesus Christ which is in the name of Yehowa which is which onyankopɔn din de sɛ nyɛ nyame asɛm Jesus say deɛ ɔwo ɔba no wɔ nkwa deɛ ɔnyi ɔba no ni nkwa ɛna wo nso atwa ɔba no ato agu enti nkwagyeɛ wo nka ho monhyɛ saa de no nso enti jo ma yɛnka quotation wei no afei mehu deɛ mɛyɛ 1 John chapter 4 verse 1 1 John chapter 4 verse 1 verse number 1 adɔfo monyɛ honhom nyinaa ni na mmom monsa sɛ wɔfiri Nyankopɔn ofiri nyame a ɛfiri sɛ adiifo atorofoɔ bebree aba wiase yɛn mu na mohunu Onyankopɔn honhom biara a ɔpɛ mu ka sɛ Yesu Kristo aba honam no firi Nyankopɔn na honhom biara a ɔnka sɛ Yesu Kristo aba honam no firi nyame na yɛn ne antikristo a sɛ wɔde ba na afei wanya ba wiase deɛ Jehovah Witness ɔyɛ antichrist obi ɔfa Bible na wɔnkɔdi Yesu Kristo ho adanseɛ na wɔasɛm foforɔ ka no ɔyɛ antichrist. Anti means against. Sɛ wotia Kristo ti asɛm ne mu nhyɛ wɔn so ɛsom bia yɛmmɔ Yesu Kristo din wɔ mu no sɛ asɛm no mfiri nyame ɔmo yɛ antichrist. asɛm no a mɛka no menim nea mɛka nhyɛ no so dɛ waka wi quotation meda se nti Paul nso ka asɛm bi ɔsɛ anuanom monhwɛ wɔn a ɔnam aseɛ hyenhyɛ no afie mu nam fɛ yɛmfa nsi metam no so ɛtira matoa so 2 Timothy chapter 3 verse 6 obia ntie wɔnyɛmɛfoɔ atorofoɔ obia ntie ɔsɛ na yɛnum bi ne wɔn a wɔnam aseɛ hyenhyɛ no afie mu jo nyabotere na memie yo 6:3 3:6 2 Timothy 3:6 medase 3:6 obia ntie wei meka yɛsi ɔse sɛn ɔse na yɛnum bi ne wɔn a wɔnam aseɛ hyɛ no afie mu na wafa ɛma abɔne adɔre wɔn ahyɛ wɔn soɔ na akɔnɔ ahodoɔ akeka wɔn obia ntie a ɛma no adi akyerɛ no koraa no bo ɛma no adi akyerɛ no ɔmo boro wɔte aseɛ ɔmo nam aseɛ hyemhyɛ no fie mu afa ma abɔne adɔre ahyɛ wɔn soɔ na akɔnɔ ahodoɔ akeka wɔn nomu ɔhyɛ bi mɛsa paa egu fam. Verse 7 wana wosua daa na esu nyabotere wɔse bɔne adɔre wɔn adɔna akɔnɔ ayɛ sɛ somoro adwaman paa Yehowa lɛsɛ mo ne
Ay, Sabbath for no so no. Sabbath for no me twa. Me pass adwaman. Adwaman. That's Sabbath the omo check so. Ya tramra. Ya ncho so aye nsu abo. Omo wi o. Ti ye hu ade no. Na yenum bi ne wona masese. Na maseo. Omo nka Christopher no. But omo na maseo. Omo hye na fie mu. Na omo hye na fie mu. Ma fa ma bone adore ya hye won. Omo fa ma bone adore ya hye won so adwaman ense. Na kona keka wonu mu. What I say? Nim kontwe. Akayo. Otifia, onu tifia. Tankofo no. Onu tifia confusion. Omo hunu bom. Omo hunu bom. Hwe. This be after akwa afroka. Munyina mo preka, otrase ya no de bibia go. Ahe, brother. Brother. Bro Jehovah ni sister. What I say? Brother na we tire won na dia. Enso won furu bi o. Bro ni sister. Wonko Jehovah wunya nipa. Sa no mu hunu. The word and see dear brother. It is somebody could come from Ghana. And you some papa, I have been some, I have been some, I have crossed some. Yes, I'm sure I make a candidate say. We can't recruit said that say at the YouTube. I just can't come. Ever said one of us to me. And so the Quran, I cannot cry. It's talking about the Holy Spirit. That's right. I said the Quran, woman, listen to me, you know. It sounds so many as a fontino, woman, the Quran. Tomo church be a one. I'm church be a flash. Namon kwa. Osheda, there be all condition. There be a bag of Bonaco, and so who no Quran. About Tosson is who she. What is it? Kinkai. Was the one who said that? Osheda is who no Quran. Now said a yarn and a young Brenimus. Say a yarny. Any young black, that's what we are going to trouble some phone. That's right. Paul do not go to trouble some phone. Was a said a young and a young black. You must see your mini padias. Sana Sanko who are dancing before and could be a sea. We any power, not gonna say. Well, you need power, not gonna say, because we'll be a glass or more than. When I'm trying, men trouble, bro, do my time woman found. We any power, not gonna say. We any power, glass. One flower did you from flower did you from as well in Conan was one Pibiara. Now when Jimmy better did not want Jimmy but who say your wife for Jimmy. You know, try you. You need to what him or your Bible. Another prime is strong. So I call you who are Jai. Not better Jesus. Only Christ is the way to everyone. He is the way, the life, and the truth. Oh, be an Adam. Calling Sunny be an Abedro, you can some. Obajam, Mamma say. You want to be a one problem. You see a Jew card in your eye. I had a ID card. No, me to use a bank. ID card, then you had your man and not your Quajiska. And now I can say, a man to be and swimming. Free, pregnancy, so a banyamo. That's what I want. Then you are for a free, is what a man to be. A bill, let's not have insurance. Almost you should be so man to Abani. What I say? Free school, Anquala Capit, Mokaze. And Kalana did you, so I'm a baby. And so I'm just before. Now, course, you cry. No, you're a politician, I'm about to have from Siam. Yaman Kabi. I don't tell a Sunday or Mamma what we can say, I'm in Tuaba. I don't to me, but enjoy your money, enjoy your Muslim job. That is nonsense. There's some compensation to me. Yamisha, go, Bumpire, and I'm going to say when Munyam said, but be a dream, what you are dreaming, some more concono, Kosoboy. Amen.